ni senti na make say family planning in Islam no scholarly no ye ba e said enimde for man kyerɛkyerɛ no omu categorize bi say permanent family planning the permanent and the permanent no ni say obi bɛkɔ na fa ne say ni ntinu a ema no ye den produce sperm no wuro oba ne mu no yakoye den yakate sa sperm no ohuno yakate sa sorry sa vein no yes ma sperm no den ewuro oba no ma sperm no wuro ne mu yakate entiama ya render be man sterile which is wontimi ye den wontimi nwo ana say be fa another way no oba na nkasa na wontimi nwo say debi wontimi nwo kra debi eno de totally against said in defo nyinara eba agreement said debi is against the law of Islam and bomara waiden wahihye and also with the issue of contraceptives say can issue of a year first and contraceptives say can say is it haram say a year and I say enye in Quran there's no single verse a kafa ho because nyame krampo say mamunkum ma okay because of fear of what poverty so hono minimum obi a wawo nkwada ba ko 12 and the first 6 no nyame afom nyina first 6 nyina omko from 7 to 12 na aka eninti if say pema wono so onye den ni senti se obetwa ma ho se mepema miensa mepe nan na adade islamically no enye haram se ubetwa bi sama because nyame provide wo ni nkwada ni nyina nyame na mamu bidie and also the issue of this no baby says enti economic hardship no na ye wo nkwala na se yentimi nhwe ma yenye ne den Islam wo enhyehyeye bi a waya to ho a ebo ehiafo enti poverty is not an option okay se obekase poverty enti memi sa wo say womo a omo so kan se obema no hunsuo no enko oba no ho na ne mi no akoka bom abedane onipa sabre no yentume nkase ye nipa bema no ho de no nko ano yentume nkase ye nipa enti no sabre nse nipa no adrobi kura na wanom ana se oboa pa ma ne hwie gu fom kora onye nyina ye tie sompa ya hanu Islam kyerɛ mu sɛn nsuo no efiri bɛma no ho enya nkɔ oba ho no ye bɛka sɛ ye nipa sɛ na Islam sɛ hunu no good me da wase say sperm ne di kan ansana atoa so abedane moja na toa so abedane namkun ansana formulation no akoso according to some hadiths ayenim o Quran with these issues no your scholars are more divided into two I bi ni hunim say there be science onu kra o hwe egu no den enipa eninti krampo de enye kra but yaba hadith mu a yekomsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam osuani bi efani Jabir ono ka se bre na ye sane Quran verses no na ye yempe na ye tam na ye ne ye rum hia ya na ye den ye friend say ye pull out na che say ono no wo maspem no ye den enko oba no ye pull out but that time no so no ye bokum hyeni amane no so no wanka bibia anye den amfa ho ono so anye den amra ye say ne ye no den enye eninti no ye was scholars amudi gina eno so ka say sanka ye tu anabra ye ne ye yirim hyem na say bia bra wo hu ba no say in case we withdrawer anka enye de anka komhyeni ye den e ka ho asem na wanka ho asem de omu hu ni say enimdefo di gina so say there be e honom no kire say contraceptive no a one way of what yes into mu ni say e honom no akomhyeni amra FM say wamunye ana munye no omu di gina so say then there is some contraceptives who are allowed in Islam omu di enu gina ho eden e ka ho asem
but no, it's not stated in the Quran. Okay. But any prophetic messenger what they may. And it is scholars no omoto da mo de science no edigina so. But ebe contraceptives there are ways amode ka ho nsem e de kire say uye ade we a eye bone. Example ne say o reason a odi ye one example obi a obeye those kind of family planning no with the intention say oh me dem be in a fear of provision and livelihood not allowed and it's not for you so obey that kind of way no and a two obi a ono ye bibi say oh me follow nkrofo culture e bia me Muslim but me kodi America no me pese me dani broni ana me follow mrof life no ntino me de Islam nkyerɛkyerɛ no to nkyɛn se say de me de mawu mienu me omiensa ye nkrofo bibiri a mo ye Islamfo a mo koduru ye no saa na mo ye se oso buta no so no a it's not allowed say over that kind of way no okay and ye won kum say ye wo one way another way make us say no say natural contraceptive and no ye oba won say lactational say amenorrhea on say oba wa and so breastfeed o makwala no fo na o ye ne say dey say automatic no hormones bia o produce no menses no ye den emma enti betimi taking for about 6 months minimum obi a wo makwala no for wetima makwala no for 2 years na chi nyina no be 3 years na won fa anyinsen eno so ye natural way a eden e wo system no mu eni tie ye natural way no de ye ntimi nka se contraceptive bia ni ho ebi wo ho but ye wo de eden e acceptable one because we na make us lactational amenorrhea no e contraception okay enti Islam de o boapa eco hospital na ye do fa kwan bia so na wadwene se wo de bo awo no ho ban a wo de tete awo no mu a Islam echiri if you say e basa na wuku nkwada yes na onyame ana Quran so say maye nku ye nkwada there be yo me da se mesen aba ho no mbiem na ma men call sempakani Charles Obenho Emra na ne a wote se Malam Abdul Hafiz and our tenant kaze CA osempakani asama daba masone ma men tie wo Gyedie sign na Church of Christ asafo a odom no muhunu awon tete mu a ya to ho say wo fa adura nom wo bo pane ye twa wuntine bi mu ene ne ekeka ho no say na Church of Christ for say hunu no fa yo menya owo ahene yedi kan no eda nyankopon ase de aseda bema osuru nyankopon amen na yada won so ne onuanom ene panifu amode afidikase abakrodua mu a yede ekyerɛkyerɛ Ghana man de ye kan no enye se sabi obi panimonyam bi anase ayibi ama no ho eya asemihia papa ebetimi aha Ghana man ene asase so nipa nyina ene da ho sa no nti ya na ubi sabe se Church of Christ anase ya ye de Church of Christ for no tambia ye kasa de nyankopon aka de Bible na aka eno ne ye ka efise obia ni Gyedie e wa asase so nyankopon asem na di Gyedie na ye de be eba Romans 10 okay verse 4 na so aro enti sa pepepe na eye de be etie na 90.7 FM esanti mamenko asemia eda punosi ehontem family planning sa we no eye broni kasa na wodi ba yenso ye kasa no mu a ekire se wotutu woniema bajozo no ayi awarefo omo tutu omo niema na chese nye awonko a o ya de ka family planner ne atwe adwina kwakosi awonko abrofo na omo de saade ne baaye no nye awonko a
just say owo ahene say wo hwe na wa ware a wo no wo yiri mu mienu na mo ba bebo bra no I ti say team akwakosi park so ne ye kwakobobo coach ni ne nkwala no wo mo na afa wo mo plan a wo mo de ye ben e kobobo no so ano nti sa na awade nyame anim na ye de ben etie awarefo no mienu ware a wo mo mienu na betena ase atoto wo mo niema na o maye o mu nsusu ye kwan ya o mbefa so a o mabrabo ebekọ yedi ama o mo aha eno ne ye friend family planning nti maye fa ya dwene nsi enkwada no nko aso na mo me no na ya na esumu ntakrache nti na ya na ama ya dwene aye de ben aba ho na eno mpo sa no kra no ye mfa nkwada no de no kra anasa awo de kra na so ano family planning no me krata isu no o say wrong or right say a yeah and I say enye anu ye wo ha no say it depends it depends no it depends ejina adikudie and I say butayenti a anuanom aye de ben e de ye sa de no ene be ma na ye bone awo nyankopon asem in the word of God if you say wo kan nyankopon asem na planning ewom ye nyina ye tie sompa se obetimi a nka otumrika kenkan ba bi kakra ma me a sanse me nua zabre onua pani ba enti Luke chapter 14 Luke asempa 8:9 kan 28 ekono okay and chichemu aduonu enwotwe kroyenti asempa no said ya Luka etre ya tifi asem no se nkontabuo o se na mumu hwan na opese oto abantenten na ontena se emuhu nkonta ansa se owode a ode betumi awie bia wafiri ase no na wafiri ase no wantumi anwie a na wana ohunu nyina no na wana ohunu nyina firi ase egro ne ho se onipai 90.7 FM na wantumi anwie ana se ohene ben na one ohene bi ekokon nduri asem kro na no o kan ndu ye mfa first one na wa kan no tam so we ye planning no but also fine enti nipa brabo ana onyankopon de toto za ade abebu so unso otimi de yabrabo tutu afuo ho otimi de toto dan ene niama enti we na wo kan nya dan pesi ankasa na ehia no na moma ye yabrabo aye bo no enti sa warefo mienu ware a nipa mienu no owo ahene wo no wo yire kwan ya mo faso a mo te no ebia toes ne yire de tena enye ye fa mo but also na ye wo bi so wo ho a ebia de wo so wo no yire de te no ebia betimi aboa toes but nyamo plans ni nyina na betimi aye de ben aboa no enti enne no say ye de gina family planning ne fan a ekase ye de tete awo say bia obi numaduro obi bopane obi di bibi hye ne nsa ho obi twani ntini bi mu ene ne ekeka ho a de na nyame asem kan wo saade no fine antina na me kase Bible no won condemn saade na outright ya wade bi wo ho no ma Bible ni sisu pain ene wo bi su wo ho a wo kirekire mu nti nya brib nyina ena aniama nyina ya de ben eye bone fine enti so ko hospital health adia miensa ena o moye wo ho de di kan no eye kio wo yare a ukọ no ma ahwe se yade na aka no se nya ka nko ade a wo mo bepe kwan a wo befa so a wo besa wo yade ana de troso mienu no eye prevention so ano ade na doctor fo ni ade wo mo bo ho ban se de be ya yade no enye de be embe kan ndina na ohu se nkwada ya wu wo mo ntenchem ne niam apane ye bo a prevention na me ka kwada no ndina brofu bu be se prevention is better than cure. And ye wo counseling and answer education. A drew baby a call hospital, ya more drew ya mouth he. Ya do be kwa kotena dan bi mu. Na ya pe expert e bi na bibi na how. Na ya ma ho akwankyere. Fine. Enti sana family planning no eye de be etie. Okay. Enti prevention so no. Se Bible no anase nyankopon asem no
nya so waka say ye wunti na wo ba betena sia wa na wo wo sa there be so regulate okay so yes so if you say too much of everything is bad so wo nkura no na so want me anhwe omo a so no and so ni Nyankopon wa 90.7 First Timothy chapter 5 verse 8 First Timothy chapter 5 verse 8 okay ye kan Timothy ngoma no dia edi kan etinum nyimu aye nwotwe Timothy ngoma okay sorry Old Testament amehwe okay yaba New Testament yenhwe First Timothy no wo honom eti ye kan etinum zen nyimu nwotwe no na se obi nhwe ono a ne nipa ne titiri no ne fie fo a wapa Gyedie na oye nipa bone sene dia onyinie oti asema wakan wasise wuntimi hwe wo yire no ma wow we nipa boni wapa Gyedie na we nipa boni ni che obi a woti nyame asem kura anya de ba eni so dia na asem kitu ana dawo sa no enti Nyankopon wo kan asem anya so wakan no nti there be option no osabakani obi beka say nyame so ne santi ena oye ema say ye wo brebi wo ho a obekwa afichire ye wo brebi wo na ofire afichire a obetima hia bema na ya awo emfiri mu mma sa na so kame ka Bible suo ena aja wanya hure akwakosuo no hwe o kan Bible na twere sem ne say bibia ye de ben e wo ne bre ya wo mribi wo hono ma berima ene ne yire ehia wo mo butai ne se wo mo de peba ba cha wutie ana biribi so wo hono ma ye mpeba eye for satisfaction wo mo de gi wo mani eno ni Nyankopon na de amaye so nti sex no ana se oba ne berima na nya ni nyina na edru ba bia dabi na wo betima tambia na wo betima awo sɛdeɛ na mala ma yɛkan ani adeɛ wo yiri awo a ɛsɛ sɛ woma intervals bi ne nneɛma bi yɛ deɛ ɛbɛm so ano gyinya bere nyinaa na ɛsɛ wo ne ba no ɛda ɛne nneɛma ɛna natural ayi no nso a Nyankopɔn ahyehyɛ no so ano sɛ wohwɛ na sɛ wompa asɛm anaasɛ ayi a so yɛwɔ days bi wɔ hɔ a wobɛtumi ne wo yiri ahyia wo wokani ahyia anyinsɛ bi anyɛ deɛ ɛma ɛsɛ wohwɛ calendar no na wo go according to that na family planning na wo kana titi mu nko a che se nipa wo betumi handle wo and your friend planning nti yemfa ne se madikan ya wo baako me se mfie mienu e wo mani mu menwu biem je mfie mienu na twam sa enti no bi a mama me yere akotwa ne nsa ho de bibia hye ho ana wakobo pane ana ye de bibia hye awode na no na me ka baso yi say on say enu nti na wo say is it wrong or right so ano and wo say it depends but also fine enti ayi sa modern method na wo mo de aba no ene ayi no de ya hu ni say so ano nko mo de bo awo no ho ban but sa instruments ne contraceptives ne niama ne ade na esa wo side effect very good enti e no one hwe ya etimi di nsunsuan so ye de be eba nipa no so enti afutuo ne ade tu nipa no se sa de na esa wo ye de be wo hwe die so ano enti e moa enti me to me de sa style of you know de so ano enka tiefo etie anase minua no betimase a wotwe wo ho firi ho a so ate ase se wo kɔbɔ pane a na se wodi bibi hye wo nsa ho a na se ye surgery na ya krosu productive systems no niama na ebi no eno na betumi ahaw but also ho no but ni nyina na make say it depends awarefo no because 1 Corinthians chapter 1 verse 10 wasi mu nyina mu nya adwen kro enti sa awarefo no bo mo po say ebia sese ye penkwada miensa tam se ne de be wo mo ene ade na say brother wo mutimi di wo made so kama ene ayi nyame anim no anya mfum so bia ye wo nema nyina ho kwan na ni nyina ho temaye ana me kire wo say wo ye the right thing e wo Nyankopon anim a so no ayi ayati say wa kire akwada Sompa driver ni kire akwada aka speed dia won kire no but also just speed won kire no
wono kotresi ananima wona thermometer no na ekire no ayi so ano enti wo awarefo no wo na wo ware wo hwe wadwuma na afi se de Ghana setena si ko wiase si ko so ano na wo no yire obafi ne to na wa se wo se babu si anwunti na wa ko si se ebeduru ba bi na wo ntimi hwe wo mo a ani aka no kre se ebetimi abo nti babu wo se kontrom wa wisi asombie wo mu no yes ne afia aforbode a woko ho aye de ben ahye mu ma sa ne ma na bi na ya na twere se me ne ye de ben ka no nti wo be ye na nkura no dachi wo ma be ye bedding de so ano nyame anim no in fact emwa nti asem yi akoye besepa ne konim haban no wo se ye tase ne banyansafo 90.7 na mala mo kan se eduru ba bi a withdrawer obema no wo hunsu esane no na ebia wasore afiri oba no ho ama ensu na begu fom na nkofa ohaw bia ama Jeremiah so say yenya nwowa odai na woni so say nyankopon de ono de knowledge ye de begina hen wo nyame asem fine am say me ma on kasamre won say de na wo ka say malam kan no wo kan nyina no won so say Quran no mu enimu hosa ane so atiaze won say nyame ankasa ewo mu hosa right so ya aduru mle bia sperms ne ayia anase nsuo na ekọ oba no eho no aya se efrigu a eye bone ne niam ne ayi no ye quote Genesis chapter 35 so ano Judah edie no so ano ne ba no edie no de tie ne say the purpose wo abutaye eduru bre bia wo no wo say sabre no na oba no nyankopon se wunua bi eware na so one ne yira ntimi anwo a wo wa wudi wunua na chi no fom so ano na for satisfaction any a year so atiase wo manso no gu fom ne a year so atiase no God will not hold you responsible no because sabre no dia we ade no be ma no wo nko a wo nso na ntimi nwo tie ni ye this no bad there very good so no ndi be ma na de no nko a no nye bibia dabi ena oba no so de nko a nye bibia oba no kobo pane bi okonuma duro bi a enye bibia sa amre no se na me che sense wo so de titi na wo mu a so no ayi explanation in chechemu ni akire nipa no mu se ade no betimi ahaw pacha so ate ade adenti na won fa we na ebetimi aye de ben ama wo ahoto natural one na nyame aye no so calendar no ndi say abrante bi ka say me de me mpɛ me ho asɛm me ne oba bi ankonkoda na wakofa nyinsere e de abreme nanso sɛ de be ya me satisfy me ni paduanti no me a metwetwe me ho na me ho nsu aba begu fom no your friend masturbation and at that point no if nyame ho ana emfa nyame me just tie me enu ti na me kire say ade bia wo be ya e be ye bone wo nyame anim no e wo se de ntira so ate ade wo kobo adwaman wo ti ase wan nyinsen afa nyinsen na akoye odadwene uhu se wuntimi control you know now they are hospital so go yegu a eno na God eno de ye bone very good yo this message about hobiem mame ko osempakani Charles Oben Church of Christ and attending cases here mame ko Apostle Anthony Kemanu do not friend so for last the Church of Divine Heart muna owo Apostle yamwakwa aba mejo so yo enkoma edapono so wada Sompa ujina hen ujidie mu abo family planning eye bone ana enye bone mefa ekwanya we so achia matiefuo omojoso ene Sompa atiefuo nyina omojoso asem kase na ne ye bi so no erade be ma ye ntiase amen sadia minua malama kano ene minua kano adie biada otwedi ampon nyankopon hihye yemu no ompreso no ye frɛ no bone adie biada nyankopon kasa mempe eye bone nso sanse bone no Matthew chapter
28 verse 18 no okay can do 19 or say 90.7 FM. FM. We nimtie ebedos. Onyankopon ka che say thou shall not kill. Attempt to kill is murder. Nanso yetimi di obi ko hospital. Na a doctor for twa yade abon na hu say ebusuafo mo mesan ni ntwitwa ne nan mi yenu nyina hu. Ente sa ebetimi akwa owuo aba. Ene yetwitwa ne nan no wanya nkwa. Onse yetwitwa enso nimdie ne ntiase enti enye bone. Na emum se obi sheda eye family plan ntiase nimu a eye bone wonyame yanim. Nti family plan mu dia when ntiase wo. Meba ho. Okay. Papa din kan 1 Corinthians chapter 5 verse Sompa FM. 12. Okay. All right. First Corinthians. Me akra mpesa me kan. Aha, kan ma ye. Me woni oma nyina ho kwan. Nanso nya ni nyina na eye. Woni oma nyina ho kwan. Nanso me ma bibia nhya me so. Nti ya ye nipa de. Matthew chapter 18 verse 18 say se nipa mi yonu nya adwen cross asi so bibia be chichire ho. Ye je owo soro no. Obetie. Nanso Genesis chapter 11 say enipa burumienu burudu enya adwen kro se ye sitan e de akosoro e de asorati enyame de agidi afa Nyankopon sa adwen kro we no emfa enumunyam ne ade panya dai ema ntimo mi enkoyo mkasa de basa me bra mi dinachi me papa eye muslimi me maami ye muslimi me papa de Idris Fuseni na me de Salamatu me bra wo di me di na chi no o cha me 1 year 1 month according to me papa say me maami ewu me nua efre no Musa me nso me de alasa no 4 months time and hu say what take seat enti kumase pampa so doctor beko na de kwenti abro me ma me hu ya no no tete ha ma bia bibi nti yentimi emonitin kire se ma bantem dodo nti ma me na sai na odropo brad no onim se waye okay 6 months time na niema wo ne ho no call doctor beko free no no se wonyam no se me banisha 90.7 otuanufu ano enti dia na abeye doctor ne hwe ya no se mebo panie apane ya mebo no moja ne ntu me mu akwala na besei according to doctor no me ma me nyini me anya dom ama onyame pe ne na gina tuo ne na ho bamba ama me amete ha no mu enka family planning ti enka me ni wiase nanso adwuma Onyankopon de me aye na oguso ye no aba beboa pa nti masere atiefo se oba no oba ntem se tibia na nya tom wia mama doctor na nkire se sa akwala we oba emwaye na yenyi yemfe yadwen. The point number 2 ameba family planning so me too atiefo fo o ma fidie so na say obi minimum obi onwo ba akokra so no ho kire ne sin obi a wa wutu enam nim obi nso wa wutu na nso twedia po Nyankopon esan say Genesis chapter number 1 verse 28 na say monwo na monno na monhya asase so ma nyame enum asemti no minimum obi nso so a wawo baako nyame enum asemti no minimum obi nso so a wawo baako du baako ne ba otoso nkono na baji independent de ma Ghana e fra no kwame nkroma na minimum obi nso so a wawo poto but in fact omo dase bio sere dem eda kokwa dem we atene ba na baako we afa baako e bi asori na me kwa yie bi ofie ma papa bi on yere nko a utu nan e kwa yie ho no mo na me yenu bi asori wom
na sɛ wokɔ abusua no mu a adwuma mmienu no yɛ no ɛyɛ adeɛ a ɛso paa nti mɛsrɛ tiefoɔ no sɛ nyɛ yadeɛ bi na wonyemyɛ ɛne ahyɛ da ka kyerɛ sɛ akwadaa wei deɛ nsuo gyina ne tirim anaa ɔhaw bi a ɔwo no a ɔbɛnya physical challenge bi ɛbɛma ɛbɛhaw a yɛbɛpurufu a ɔmeɛ nsusu ɛnyɛ nhyehyɛeɛ ɛma yɛ ho ɛfiri sɛ nyankopɔn ankasa yɛ nyame a ɔtumi to nnipa yɛfunum a 1 Samuel chapter 2 verse 5 ɔsɛ hana deɛ na ne kunu tɔ no nanso na awurade ayɛ dɛ ato ne yɛfunum enti nyame no tumi bie obi yɛfunum ɛna ɔtumi to obi yɛfunum enti mɛsrɛ tiefoɔ no sɛ ɔhaw bi ɛnni hɔ na sɛ nyɛ adwen bi ɛna wɔ hɔ a yɛma yɛ ho kwan na deɛ awurade pɛ sɛ ɔde yɛ no yɛnyɛ yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ ɔma drop expense no Genesis chapter 38 ɛyɛ bɔne papapapapapa sɛ o drop na wo say Genesis chapter 38 verse 8 so obi bɛkan a ɔnka me yɛnhwɛ adeɛ onyame asɛm yɛyi bi firi mu ɛnyɛ yie na yɛde bi Genesis chapter 38 verse number 8 na Yuda ka kyerɛ Onan sɛ kɔwo nua yere ho na fa no kunafoɔ na wo ɛma ma unua verse 9 na Onan nim sɛ ɛma no ɛnyɛ ne dea na ɛba sɛ ɔkɔ ne nua yere ho a ɔma no gu fam sɛe na waanwo mma ama ne nua verse 10 na de ɔyɛ yɛ bɔne wɔ awurade anim enti okum ɔno nso amen enti na sɛ wohwɛ adwamammɔ a ate sɛ a ne nyinaa yɛ kwanya bi a enipa bi anya a yɛtumi de fa so ɛbɔ adwaman me ne doctors bebree nenam opa meet doctors ne woma ɛmfa ɔhaw ɛma na de nkɔso a nka yɛnkɔ nimdiefoɔ sɛdeɛ ɔsɛmpa ka yɛnkɔ hospital ne yɛnkyɛke yɛn ɔmbɛtumi ama yɛ common date bi a 30 days no yɛbɛtumi ayi bɛɛ 7 days bi de asi hɔ na yɛde abɔ mpa yɛatwɛn nyame anim na yɛde atete yɛawo sɛ yɛanhwɛ no saa enipa bebree kɔ secondary school bebree kɔ tertiary school sakɛseɛ no problems a yɛyɛ onyankopɔn nam yɛ so ɛkansere nipa na nipa nya problem bi no a susu sɛ yɛ honhom problem na ɔmo de ba yɛ ho no deɛ hu sɛ ne family plan ama nipa bebree ɛnwo sɛ yɛ duro no ɔmo nom ɔnom ama wode yɛ no asɛe ansa no wawie school ebi de ade ahyɛ no ho na nkɔ susu sɛ 2 years time ɛntwe me ne maawum edu 2 years no na mogya no ebi kura hɔ a asisi ama biom yɛbɛpere so no ebinom bebree de fibroid ebinom bebree atwa ɔmo awoɔ enipa bebree ama ɛde wɔhaw ahodoɔ aba sɛ wo meet doctors ɛne nurses na wo meet no 1-on-1 chamber na obi nsuro so ɔbɛka kyerɛ wo sɛ aduro na yɛde bɔ awoɔ ho ban ɛne deɛ yɛde hyehyɛ yɛabɛti no nyinaa na ɛwɔ side defect ɛma ɛde pressure ɛnɛ pressure ɛma wɔ no bebree se mɛɛma no ɛwɔ kwan a yɛmu binom de yɛ yerenom ɛfa so ɛne yɛ girls ɛne yɛ nam fofoɔ fa so ɛnɛ nipa bebree a ɔmu kɔ awoɔ so a ɔmu ntimi nwo a gyesi ɛyɛ ɔmu operation a ɛna ɔkɔ hospital nipa 10 ɛbɛwo a emu 6 yɛyɛ ɔmu operation na fo awo ɛyɛ ɛkwan yɛ fa so di nnuro hyehyɛ yɛ ase ɛkwan yɛ fa so yɛ abortion onyame bɔ ɔbaa sɛ so onyinsɛn na time so no ɔbɛwo a na ase no expande ana but so woyɛ abortion bi ana woyɛ family planning bi no anyɛ ne yie okeka no a na kuro ba ho a entimi mie enti wawo a mmiɛnsa sɛ yɛhwɛ w'ahoɔden na ani soro a doctor sɛ wei ne deɛ yɛbɛyɛ wo family planning a ɛyɛ tebea a wonam mu no nti kɔhunu wo kunu
na unu abusuafo na yentwa awo eno sabo ne bia enim efisia ma ato aso kwa ubie mu a ubewu na waja nkwara no ho ti mesre tiefo ene amanfo se ye family plan ya wonyankopon ene nye ho na ye nipa nhyehyɛ ya esi nyame kwan me ye wo me yere papa nko a ya ho biom anka no ho ba me kware me yere no de papa na ka kire no se alasa atam na me nyame ye Kristo ni alasa me srawo wini pa menam so ye muslimi muslims de ye peni papa entimewo ena me kan me ne me woro me yere nko a ya wo ba ko 9 nkwala 9 na ya wo no nshira nkanya me se onyame ontimi ma wo munuru ba bi eso pa ba onyame anim no waye bi a me ni mu se ba ko pepeja ati se kuroma fm so mintimi mo papa bi din a me nim ne papa ma ene ne maame ma na ne maame de ntoma ana odi kwafuom ana no odi kyekere saa abofra no ena saa abofra nti kurom ha no ya ewiase nyina anim yai waboa kuro yi pa nanso ya kan ne papa ne ne maame ma o wachiri pa nti family plan nyame anim se wanya no no kwanso a eso bone no onyame wonfa nyedai enchew meda se bebre ye na ye ho emra na ye ba ye be fa sima baako de akande aka mu no na afi yama afrefo so kwan abam enti bra ye da ye ho aba number na 0598994994 and at 050-205-7003 ye ba sisia. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246-270-221. This advert is FDA approved. The only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic in kwa. Wo mo dia bibidro e na besa o yare no masa de machine aka ho. E ya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. E sciatica e na stroke nso de kwa. Diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a wo mo ho. 0540-311-311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. For Yabeda Abuafo no as a 21st clinic and a courteous marketing agency. Yada Woma si bebre. Gyedie ni senjuma die na wason eguso awutie. E sign twana ho e o Facebook. Sompa 90.7 FM. Eba YouTube na e Sompa TV. E honso ubehunu yen na wate yen kan. Enche be ma frefo abam Reverend Eli whatever mamintio in 1 minute wati nipa miensa kan wo ho e bi na de be kan kwekwa na ya ma frefo abam ansana yaba abe wie ya de radio senyame shira wo ahene amen Osha James chapter number 1 verse 17 o ka sembe ho o say whatever is good and perfect comes to us from God. Ade bia eye papa. Nyankopon eche yade a o che yade a eye papa. A ebe boa yen ade anumnyam hye ebe bre erade. Okay. What you see? Eti se erade de ade pa eche yen. Me nwanwa se matwem ho ntem sa. Eye me nwanwa se ene wo ho nimdie bi nti esue tre bi nti ye friend say near a doctor for the nurse for no ekano ya je afa na Paul eka say eye ne wonwa pa say se matwem on time sa afiri dia wafremu se matwem no afiri Kristo na dom no ho ne omo asempa foforo mu na mukọ asempa foforo mu na mo amane a
near baby as a sem mode assembly fano, yet and 70 a day, and the year and so enye asem foforo bia enye asem foforo bia na mum nipa bi wo ho a oha mo na opese asesa Kristo asempa no. That's it. What you say? Look, ene se wo hwe senia na ye nyina ye kan ya. What you say? Look, ene ye convince ye blindfoldie e wo kwan hodo bebrebe so sebe ya butai ti Nyankopon de ye ba ti asefo asase so no ye masa butai no emmem. Obonsam ne agents sorry the name omo convince nipa especially ye Christopher omo twi ya adwen Paul say ya ne wonwa me so me wonwa me da se me say aba na wawie amaye Malam Hafiz mamintio quick one wetie nipa ka ho de na de be ka ho bi na yen kofa afrefo no yo openi the more can say family planning according to Islamic perspective right eh ade otwedi amponyankopon waka no Quran se ma yenku yenkoda essence ono nyame na ye odefo a wo ye de wo ma yi 90.7 FM nemo be bia family planning betimi akofa ne se e bia doctor a kire se wo yere yade bi wo no ho wo safa nyinsenya e betimi aha no sa no wo be ma no enkodi twere nsem nka se o nyame nkasa pese protect life nyame mpese e be kunkun ye ho ana problem bi aba na chinchina se o ye de enti condition wo ho a eno de wo betimi akọ right enti sickness yade bi betimi ama o yere why family planning me da say osabakani minia ede na de ka ho bi ama yen ede ama yakofa afrefo me de ka ho ene se wiase we na ye tim no ana tresem na Nyankopon de amaye no eduru ba bi a ye customs ana se technology a ne aba no wow de eboa nyame asem no nyame makwan eme ye de ye adwuma sese mfidie ya ye kasem wo ha se mani pate afidie no kwa chirikiri afidie kro ya se timi di ntokwa so baga na ha wow ade ne se de obesi ya de ben a handle no nti se de ye ka no natural way na Nyankopon de amaye no na so bi e de titi na wo mu a so de se de se wu ni se ti o se wo nipa wo plan se wo yira fafuro na wo pesa wo se no a eno de ya abortion wo kum nipa enya family planning okay na mo me bo ade no ho ban very good you have to prevent it so no nti ya say ade na wo bo ho ban a eno de amfuso bia me da se bebre osambakani Charles Oben apostle mamintio one pa ne ode ka ho na yen kwa ahoma no so sese a yo atiefuo me na mo kasa o Romans chapter 9 verse 14 or say anso ade a entene e wo Nyankopon ho Sompa enti o nipa ne bebre wo hompa o mo na madwama mom na awo bebre wa e awo mo so na esanse mi hia kola na me kan babru ntino me hwe nkom hyeni so ahunu Muhammad ne som no efri hwan mu na ebae Ismael mu ene free ebae but when you share no bo Genesis chapter 17 verse 20 was say na Ismael ho de Matthew hwe mashira no na mema wawo na wadori pipa atitu du mienu na obewo onyame nsura wododo enti wo say Abraham de woka afa oban hono matie obawo say edumienu na ban sen kakodu onyame nim de opese wo bia ewo ene onyame nim de enti oto wo bia de ai 90.7 enti mi tu o man Ghana fo say nim de obi enti mi si nim de ai ekwai na mum se wo ya wo ho nhihye ya dinka bom pa yesire twedi ampon Nyankopon a otimi tu yefunu no obi yefunu ente sa ne anhwe ya ye be yan nhihye ye bia ebe kwanyame anim no na ebone eba sa nso akatua ode be ma no onipa bi entimi si kwanti manipa ene nye family planning hu bebire na mu yensu mfre nyame na onkyere kwampa ye be fa so amen mo beje mo ahome na ya ma afrefo so kwan aban bia na obi wa asem bi so obebisa obi so be pen nkyeremu foforo e de aka obi so obi be kan ye de ho 0598 994994
0598 994 Good evening. Good evening. Good evening, baby. I'll Kasafi. It's Baba Jama. Me fatul kwanza zangu. Yada asema intio anyumrei. Nyako pension bebre eni cheche amoye eche amasan. Me fois so far la fin eni mala bien so. No mama kase papa ne broli here. Ya ko shishimi because if you say so usro atecha friend tuma at the same short say we are just say we number boko we the intia atecha baby when na the same afena wo nyina atecha so usro awudo na wa ko family yo ho a sa boni na usro say ubu no a untri sha plano what is that boni na e no be free mu no e be sin say e be cherry yeah family ko ye no e be cherry yeah thank you what I should okay yeah awudo no nyakopo sese ya nkasa ya mfa ya nimdie enya awudo enye family plan enti wudi wow nimdie edi bibisha wa ba ana wa bati nese we family plan ya eno bible kasatia Quran kasatia yeah that's it. Good evening. Good evening. Hello, good evening. Udini baby akasafi. Medas na wa ma oneso kakra. Okay. We get when you say family plan. Ya what the family show. Ana wonu majority ya body. Demom. The one we not na say. E that na sia. And the baya. Ya madu ya somebody ya. 90.7 FM. Okay. Right. Yeah, that's an also the hour day by 0598 994 994. Good evening. Good evening. Why? Good evening, baby Akasafi. Bazo ose mi kwanza. Yeah, that's a mirror, my inti when you ray. Enyumre ya chia abanyafo nyina. Minya kakra meka ne se Bible asem no emredu se ye dinim de echechire mu. Nyankopon ka se e ka kire Adam and Eve sem wona mo no na mo chata se bansana abanyafo be se mesere sofu yi so mama and do Adam and Eve o mo bi. Now ne to so mi no yenhwe omo ye am Robert e wo na ha na wi ase nyina na ye research ye nhwe se omo papa no ne omo maame no no e hwe wo amapa eno na mo ma beda ne se ne omo tie ya na bibie ni ho a risk nim se ye risk na chi de ne ka akwa nke yam foro ka the rate aka community invest la ye foro ka family plan ne ye nchire ya sale mano nia ye fi se ye mo ko ayare sabia nkwaje nchechire na ne da bo wo mo no mo nye menye so se sofu eli wo wale ye ne the number of years or dia wale ne yira na so ka so wo a nka ne ma ebe ma wa wo mo nti esere mo ye fe nim bie nchechire enema bi mu na ye nya bible bie ni wa etia se o ye family plan ya ye bone right yeah that's it. Good evening. Sorry. Good evening. 0598 994 994 050 205 7003. Good evening. No. Good evening, baby. Akasafi. Yeah, Sompa. Acho mi dinde na na me kasa freaking tampa tiska. Nana yeda say my inti when you rain freaking tampo. Yo. Make family planning no. Ne hu ne say because kitchen si wo hu yes na do rura. Uga wun kranu pi na untimi hwe wo mo no. Ene de wotete wo montam na nnumu miensa wo. Na wo hwe wo mo kama embo obi agi ya eye. Nyampo no abrofo na wo mo de krito so mbae no. Buronyini ben na wo ma be se du. Omo wo sensen. Inti ne de kakra do wo no. Yeah, that's it. Nana, good evening. Hello, good evening. Yeah. Good evening. Evening. Udeni baby Akasafi na yentio. Me didi ologo so me Kasafi chicho. Me da se ma yentio.
Me imagine Jirimuno. A funny young boy once or bar or bullying, sir. Yamina just 90.7 was all in this year. And then that in the console in this year. Now, I did the Bias of Kukasia. And there was any fun also young one with that Nippon Bishia. But so far, Obo mobile, I mean, who's the one day was my council. You're not the about like over practicing radio on right. Yeah, that's very good evening. Hello, good evening. Hello. Would anybody be a Casafi? Pacho Casafi to Mancasa. That's my interview when you Yo, because I'm also there to my way. Now, BBC, Memo begin. Many of my way. Na bra ba ya no nyi sey no ne ma me ka kire be say abaya bi sha on ne ba nde bo mu tribu po so be nyi say na trouble ana me ka say ma na tine warning say wonim na oye na gye so be say nyi say no a da ma fruit fa chero and they're born. If this Amra no Babisi, I could not go school at the University Crabbe. To be other one of my men, they didn't actually. I won't make you. And this is part of my mamma no find or says, I didn't say no. Camamano, I made an officer go visit. Oba. Tickets are too good a family plan and not that gonna be yo, yeah, that's it. Good evening. Hello. Good evening. Bye. Would anybody be a Casafi? Sulemana, it's a crown garden. Meda say, Mira, my interview when you marry. Yo, Meda, so far as a Canada, quite a Macomato. Because I make them a man, 13 and senior who say, Yamin Finipa. I'm really funny Finipa. They would do to me, Yamin, et Miss Labema, with you. You cook it about coffee. You don't worry that. It's really scat. You live here. The American, the Union. Yeah, that's a baby. Good evening. Hello. Good evening. Good evening. Would anybody be a Casafi? From Malam, free. Midas and Yanko, and you may. I'm ready to call. Yeah, Malam now to run up and to send this a question back. Send me of me say, you only talking. And he said, it's prevented you. To own your book, I sent a Rian Salihin. Sarian Salihin, Uncle Her Bible, others. There was an commission after from the plan. Now, Mr. Obama, any corrections? Okay. Yeah, that's it, baby. 0598994994. Oba na waba bechere wonso wadwen. Ura ma ebefa wa enche yedo freduma die no ebeba. Number na yemie no 0502057003. Good evening. Good evening. Good evening, baby Akasafi. My intio. Bible kasa yan wotu se mpoano nwia na mpoano nwia no ama se nkanipa no de wa hwe abrabom ansana wawo ebia na kwa wo nko ebe edu obi tinka se ebia wo dua mo be binu be yi ama bisin ye yi na se wo de so akoto so na se bibia nso no ma ebe na ochima yi ti ma se wo hwe abrabom no ahodre a obetu dia hwe nkwa ansana bawo right. Good evening. Hello, good evening. Good evening, baby Akasafi. But now I'm a radio no call from Natia or mobile phone or so. Right. Hello? Yeah, Yentio Mira. But firm time, Bible Ekasatia. And yet, if you say,
Obarbe of some kind, a bedroom with no war. It makes my child me one. Okay. Yeah, that's no drink out by 0598 994 994. Yamfa we in area Nama Abaja for Emma. Okay. Ubianya my idea. Yemra studio na Yama Abaja for my Reverend Ellie. Sima Bakon na Yentie wasam ne wo number bia no bi pese ofro na nkoma yedi e chiro no twetwe nkoma na de atodwane yeko. Ene wa ni me da se. Nyame hye ye nyina. Amen. Nia me de twato nyina ne se me gyidie mu de family planning. Bone. Right. En sese obeye wa adwen se ubeton safre ebi asofo nurse for na say doctor for say o me kyerɛkyerɛ wasofo ma wasɔre ma sadia o be protect your mo with contraceptive okay, because the side effect na ɛwɔ ho no very very dangerous. Nti mesre okay, because esunu obiani ne gyidie ti me gyidie mu de bone o number na bia na obi pese ofro. Okay. 0240 13 49 59. That's it. Yes, that's it. Malam, what's my dear we na fe what number atudwa sima ba ko na yenko. Okay. Em say me ti se me nua no na ofre na oka asem na family planning issue e wo Quran mu e na yedi kan quote Quran chapter 17 verse 31. Nyame specifically like I say se ubekum nipa enye ono na wo ma nipa diyi ena adade but enchirichiri mu e wo chiri no enu be na ye chire se abortion krampo ye haram na emum eto dara se abortion oba nyinsen na se nyinsen betime di nya ama na wu anase e the problem abrene de a then sa abre no abortion na ye den e right say den ye na prevent mame no and with the issue of family planning no you don't expect to hear yes or no. E wasa wo tie nkyerɛkyerɛ wase but in Quran Nyankopɔn say mayenkum yenkwada on e provide maye right and so betwa say me pese me wumienu me yensa enan e haram okay eni wasa o ma ho sa specification no because nyame na eden ebonipa on na hwe nipa enti ni wasa wo twama ho me da say yes now the number now enti se bibini a obetima from 0245 818 008 yeah, that's it, bebre. Osambakani, ma yampoe. What's my dear we? Mini ames me dase. The America adie wie anasa akyerɛkyefo nyinaa ne sɛ adie bi wɔ hɔ no a Nyankopɔn abodin pain sɛ adie we enye ebi so wɔ hɔ de a ehia enkyerɛkyerɛ mu ansa na wahunu sɛ adie ne ye anasa enye nti saa asɛm ya ye kan no wo sɛ me di ka kyerɛ wo sɛ nipa awarefo no mienu wɔmbɛfa natural ayi no no ma ya eno no safe nemom enro de ne niamaniama no eno side effect de be ewum nti wo na sese ayi wo choose the right one how nemom family planning ne de so we be condemn no outright say Bible ana say nyame condemn de ene me ka kire obi ase ntesa e wo Bible no yeah that's it. O number na bia no bi person 024 37 41 627 yeah that's it bebre so apostle my enwie e wo ha no yo matiefo ne sompatiefo de me pasam kire say family planning na ye kana no eye awalefo ba no mo nhihye emum nhihye ya obi ayebie na edi wuaba na obi nso ayebie na si na wo kwai na obi ayebie na de yade aba no sa wafo mi enu mponya adwen se mu beye bia mamo amomfa mo adwen ye ntua na mo proper way enhwe se ebebo am na emum wudi hu agora na wie ni nyina no eye bone bonti Islam amfo se ma yanwi bebre se me na mehwe nipa no ewom sa na emum onyame ene hwe nipa minim skani bia ne baye am robasin obia enso university odna ko ba bia entinya anyafo manko na eye
Robin. Now the ever say the Adam and Eve the garden, the garden of 18. Nani pan also. Nancy Yamen she woman to me anya day. And so the Srenya me say, Obaboy Mahobai, no boni penny now by 0244 590 323 0244 590 323 Everything should I. Amen. Madam, vampire we na yen koda. Yo, ya bompai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين أبزافو نه أهاني يدي بسي نعم يا دوما داسنه بس أنا بابا تواسو nene na awotwe mienu won komwe mu o nene na awotwe ye na awotwe miensan be ba betoa so na ya ba behwe na nene na awotwe ye tena se ye behwe free nkwada mayo o JSS o secondary school o universities o nursing training colleges ahodo ya wo mu ye family plan wo bra wo mu ni kunu nom no eno nso nene na awotwe ye be san ya ba na ya ba abetoaso ewa hano yeda munyina se papa toast ena de call Facebook no eso nyame nchiro bibia idia wanya so muye no bonza mu adinyo idia wanya so muye